ye mo fra ne ho ban ma ye mfa omo videos ene omo pictures emeto abonten se hu hia mpo se ye besesa schools na immediately mpanimfo emwa na emofra ne ntumi ento a omadesua so abusua ene a yeti yi aya openimpa wono no da Ghana National Education Campaign Coalition ano aya ya mame Benis Deche ana yete ne nka no awia prontobre kase na so gusu awutie yi abusua wotie di fra Ahwenepa 95.5 adie yedu tan dia kase asem ne sinu anti han ma bayde no ate na opani ba kwa wa hwanu musa Nyankopon ya adom a October bosome de toso miensa aba MPP fo be kwa koto no ye beto ama no ne waba abeye edom ano boaboafo ede ama amenekuo no eye adanta komi na oguso bontoa na nto abomu no ano wakasa ano wakyese wo mo hwe ne mu pa safe mpenu ne edo no watwa bato ne de andi senior MPP ebeye boot for boot usia yebetwa sa na bekono senso bia na kwada ana obi antena ho ama obi afara nyankoso se den dizifo ahya ase na neyi oya MPP ni na okasa no mo hwe na wa no oden no ano bro mo so a yesikua ya chew otesa ma chew sam na kwaro munyi ntonchan o ma ne mem na na kwaro de mu mo bamba kokora da afa kura na eso mu nkunan so metime ya adwuma na ya adwuma den no metime adi nkunim adanta kumia mananso ho wose 2028 abato no ogitum se anye bayira ble wadwo na anya dia dafom omomfa no bete na mum adwumaden enkoden ene nkabom adwumutie ene kroye ebetimi amoma dinkunim yenu nti ne wakasa enu akoto asere ese omom na kuo no de wo enutu ene nata twiro na ntwirada nyina nke humbom nyene baako na se baako a yakase epia ebetimi apia ene wonsi mpia yedwobodo enu ya kuro no na se kobase ya adwene nam ha ye fa benkum no ndo nam nifa yebu wase de mekasi ye mpai wase de bi ye nwaya e ban se moa ye nyine ya adwen kro ye fa benkum ye fa benkum ye fa ne fa beboa ama fa mpinu ni aduonu nwatwe abato no yetimi adinkunim na eneyi woto na se ekwam dewa ekwam bedewo sense ya anya adwumaden afempinu ene aduonu enan no ye nyina de we ya bisuma bamabu we bisuma bamabu saa ene kofa enguguo ene entwi ede baaye nemom sie nyina ke ho bom ne adwumaden dia why not ye bedinkunim ne be fianto mapafra Chairman, today we came to show you our team. I made a statement some time ago and the NDC came after me. But I've told them, even if we have to go to hell to campaign and win, that is what we'll do. This new MPP is a new party altogether. The MPP of 2024 is not the MPP of 2028. And we are sending a warning to the NDC. We will meet them shoulder to shoulder. What happened the last time that they misbehaved and took ballot boxes, they were beating some of our candidates. Under my watch, it will not happen. Chairman, I'm saying this without fear. If anybody attempts to mess around with any MPP person or the ballot parliament, will do it. Chairman, many of our MPs suffered and they were little things. I'm not going to be a national youth organizer who sits in Accra and work. I'm going to be a national youth organizer that will stay in every constituency at least 2 nights, because we need to be able to feel the problems of the people down there. We need to have a relationship with the people down there. Chairman, the time. Abusua ania yati yeyi aya youth organizer hopeful aya onyamfo adanta kumi ana yati nini ohwanu mu se beto ba ma no na ono aba
abɛyɛ youth organizer ɛde ama MPP amanya kuo no ɛna yɛte ne nka no waso guso utie awia promtobere ɛwɔ Ahwenepa 95.5 yɛtoa so bɔso akuanim na akroso okufodua ɛwɔ apuɛ mantam ɛhɔ ana police ɛfo akwache ababawa bi a wonya mfinhia no aduanan enson ɔmache no na ne bɔne wadi nyinaa ne sɛ wakwakosie abofra we new born baby child alive onwi nyesa kora no wo no kwa no awu akora no onwi ana wo akwakosie no ɛwɔ akroso community a ɛbɛn Kofodia na baba wai didin ene akua aburakwa na ano ene din a ɛbaaye na no kwasiada ana yenya ne ntie ana sɛ panifo ehunu ye sɛ so nimu sɛ abofra ya won foforo kwa wono a ne ba wonyemmo bi ehun sampa ababa wo yanyem ama akora no ahye yafunim saa bosome nkono ano wo ye wo yehu sɛ akora esuma ami dem kwa obia nso so wa yehu sɛ ja anka bi yehu bibia akora de ntuma fita do besi bi ede besa abonten am yehu onsi bi mfama yehu sɛ maami ɛsora pesi niema onsora panware yehu so sefufuo shatara fufuo shempa bofufuro afi akokora kan kwanse yehu so okowe yi nes na we afu na fahin abosome nkron so le wutimi nyingu wawo abofa no wei tie bo asame be mamane asame manedin ede honabo Kofi Kwenu Stephanus ye bo na mane ama wono so so edi akire kofa posifo ba ide ye hwemu nu anasese ababa wa no akosie ono ankasa ne ba ya wawo no ewo koku ase anyampenyampa aposifo di akire ni ahwe ekwan a enam so a womo ehunu ye na aposifo timi di akire ko ya ababa wa no ye koso ne mu a ene wogina ho nyetu so na furu di ahwetwe first de no onyem be ne na furu na ahwetwe kama ya wawo a wakoto ne ba no atwene no yenya no a ye ne bedi nkomo nya ahwede enam so a ema ababa wa no ba na adwene mu a ema no etimi eyesa na yenyenya ano yi na anamatuntum atiasi na homan so die ebetwa so aboso akwenganim na yakwe ma ne ekọ adunkwaw atechem na adunkwaw atechem ewo apa denchira east ewo mfimfin mantem si efiri apuye mantem ntie to so akwanim ne ekọ mfimfin mantem na ho na kokokofo wo ho ensa da mo nsem no mo se kokobod we de esremo mo mra na maye moa yes adai no se monte de aba wo mo mra na se oba ye mpota ma no mo a kokokofo wo ha yehu na mane pa ana yes adai omo se ada na mbeka mo de monte hwemum de aba mmetie na oba yen akua ya ye ne hanam no ye ho twe papa pa se ubekọ afuma wia ubekọ ukoko de nyina sisi ho kama obi afa ne nsan kan ade be kya napa unko duru no ubekọ na kokko de kan nyina agu fam na wo ne ho akwaka okonfo se ko ne ho akwaka na ese eno aya asem kase pa ne hakoko akuafo a wo mo ewo achema kroso na ebra nananom ene mpanifo ahemfo ye ewo dunkwaw nana oben nuakon tosumienu oyekoko kwani ni bi na wone mpanifo etwe enkomo no saa ano wono so che ne nsem mu ede file bo ne nsentwefo twe enkomo yentie se osika ne nsem no ede file ni awreho ye kokoko akuafo a ewo achem akroso no
enamu yentie sede nana ezika ne nsem no kire ne nsem mu ede efaaye amane de wo mu hunu bi na mane de wo mu nambim ya ena asem ketwa so be kwakoda besode ne wukoko ya wadua kwabrane ema wakapre ba oma utaku ema asempoa ne yakagu o sha ra ho sem papa enti cocoa board emrem na omeye wo mu emwa aban hu ya mobo no mehwe na ye cocoa omudwigu no ye ho kere ne nsase kra aka ye de ye adwuma na boa oman na ma na kora nim no ne ye nya nsase man ba ko ka ho ha sesi yi ade ne e ba atara fa na adwemo ama mo de ne ko sire ngo nkuro mu saa na ya nso ye tete ne ha hai nti ebetumi aba se na atu ye nia na ebetumi atu ye saa nti se cocoa board de cocoa board na sentensi da so de a se cocoa board lawyer ehu saa video ya oma mpanifo asonto se cocoa na odi injection pills still a omugusu omudwi nsira bansa omo aye na akuafo ye mobo pa se omudwi saa cocoa we nim nyina wi a na braba ya bo ha de na esese ye pe ba bi fa se ebe wuwo se ebe ye dan yo ne nim de ebe ebi class asisi ache obi class be 40 years 50 years 20 years obi a bebi sa hweda bibia ye de ne ayafre hinin na eye power na beda ha ayafre hinin na beji hu sika nyina na enim ne asi a ende obi fufuro asi akire abusuano no ne no achi ena kuafo a wo mu kokko yetuguo se mi ko obi man kabi man kokora nkeye ya ba ne beka sapa etu omo soso wo mo se aduasam yenu wo mo te mo fe na mba omanum baya ne sentwefo e kasa aye emi wie school na papa de beja asase mabwa ye eja asase ma ye duma enfe aduasam yensen eni me se cocoa board so mo mrem wo meboaye na ba bia durende na asase ni nyina ya nyi ade ha many da so nyina ni cocoa yi ma ye cocoa ya ma se be mani na ete se yo edure na egu mani so ska me de kwa ye ho nyuma po ma ya ama sisi amede ne na so nkaka saa na sisi ase me cocoa yi fi me sa dia mi hu dia me ya me humpo ese cocoa board fo a mo ya ne mo di so bibia ni a mo na mo ba mo a mo ka eye yie no ya se mo so mo bua ye ya mo boy na sisi ase cocoa yi fi me sa me fa kene me ni bebi a me fa bi mu cocoa ya dia eye mpaso bebre no oman no esanso ye mpaso ma me se cocoa ni mi ho no mo a me ni magusua de ni ni bebi e bekwa kodidi esanso cocoa na ye dia hwe wo fa asefo ni e ma no ti yesre ahemfo a omo ka bi wo mu titiri odefo ni ayanfe hin se yesre omo yensa da yensa yem omo ka bi ma ye na fia no me ma me ni shafo na me ni shafo me ni kuru me ni ba me na me ni shawo mo na me ma ba wai ya breko ya tiasia ya breko ya tiasia ya breko ya breko ya tiasia ya breko ya tiasia ya breko abusuano no yanti ase ye niabre ko yanti ase enti ano no akuafo ni bi ana wo mo ensem no wo mo eka ya je se eya abre ho sem papa se obehwe na okuani a wo wado wafu a woni da so se ade be kye kwakotu koko na bekwada koko no ni nyina gufom kwabrane atime pie koko nyina se busua apeteshi ana kwa ni wia apeteshi ogini so nya aboro pepepe na abrante de se no dwuma wodi ano no se onu apeteshi na de si onu ma de ba chimeko na nsi wo onu apeteshi na de si onu ma de ba chimeko na nsi wo ato so ache to mu yama no se dabi wo mu de CCTV camera be bo ho no mu da chiri pa akoro anyampa ene ohwe footage na abrante yi enamu wo ma we so wo hwe kakra no aka hwe we ya no nye den pede ano den no aka we ya hwe afei abrante yi apetesi gallon makuma be se du abrante ya maso adni nyina de kɔ ade kye wo mo apaya na ba de bo kye se wo mo hwehwe no ya lu ka ho bi ano mu nyina na hwe apetesi no
yellow dim tintimban ana omo hwehwe na bra mo hwe na mo dabi ade ehu de yenko ne ko CCTV camera no enwe npa ko faaye saa ho mache no yellow minim bebe ofa wo dwa no ho ne boso ana yellow di bowura ho ma we so wo de ko pagya we no de ko pagya we mako ngra wadu yellow asesa ne nyina ade ko e wa pepe o eni so bo wa o so obo me ka so pampam abusua kro no nye ye bu yellow papa sade ma approach for amanei adenta circuit court say onko afiase okono onko ye dwumaden amfansoma ban na security 23 no yellow koto apetition nyina no wanya ti se okwa akoye dwumaden na wode asom aban na ke hwe ne mu nsanke ne esentwe ne bane boni kensoromon ye oye adwuma awo jingle fm ye ne wasante mampon ebe atwen komo ne so ene de minim se network o se de yo ye bohoma no a anma tuntum asiso busy ti beto so ba so akwa anim na yellow de ai anu oda hayi ya nanim ayaho ya sa no ne kon ho enkonka sa petition ko a anu de kukuru ye ne aposifo ensa aso ne mu awia pronto be ka se na osuguso awutie e wa Ahwenepa 95.5 ye to aso na ya boso akwa nanim na ya bo a yi ye otoso num wono ana oye timponim hene ewa Tachiman Traditional Council na akasa na okasa ya watufu papa ade akire ese ewa se emabunu ya yewo omakoko ganem eno nga wa Tachiman enko wana wa Tachiman eno makonko ganem nyina ye hwehunu si ampa daache yenia no maneti na yema yenia no manu fruma yenia no manu ani nto se ne yeti ho ne ye biribia ye be ya adepa o se nei wotenase a ototo nani kaka nani a otime se ensanom ne nubone koso makoko gana papa ye mabunu no adodo no a ane nubone wodo ho ahyemu wo trese sane mabe nyina no anya dia eboa ema oman etimi etu empon eno na se emaburu besi biribia ye ni amfa yensa anya biribi se de be ya economy no de ensa ya no ena ebo economy no etimi gye na aso ama economy no etimi etu mpon eno nti no hye mabunu nkran se ye be ye ho na ye adwuma na biribia ye me yapomuden eho ahia ye ye ma adwadie ho ahia ye na me suku sam so ho ahia ye ne se adwuma die na wusua so a wa kasa nso so watimi asua biribi na atimi aboa wo ama biribia wonsa atimi akọ no ye a wo kan se no ne na se wo kan sa aka na odi akade a ebeboa ama suku sam apobode ho nsam adwadie ho nsam ene ensano dwuma ho nsam ebetimi akwankan odane eje mamabuno no ana ode sa nsem weyi ede tudwa abusua eno na yate no opening kase de ana yate nene no na eno no eye niema akade a wodane ede ama omanfo no se de be ya omanfo no atetram bewie peye ede ama wo na wo nsa atimi akonga no abre ene abre bia ana na ye bo a ameyaw ekasa ene no achi
ana afutuo ya wade ema yutu no efa eniema ya enye bi ni bone ni ade no eno nso otu yamfo e wo ho esei Sabe isso, será que na eu vou te conhecer. And then nobody of what we açúcar ana yate ne nkano so otumabunu fo se be yatimponim ebetimi atumpon atimponim tumpon dia o mangana nyina timatumpon atimponim antumpon a bede no mangana timatumpon ti mambu no hweye na omamani nkom adwuma ho na mwa ebetimponim entimi tumpon abusua wona bia anom ono obisasa den ya ebe mot edo enye no ne aba obi no mpie se unya bi na so no ma beneku kokoso a kuku yema be se broken heart kra chewa se broken heart kra chewa no be moto a broken heart ne timete ko o de me shada be nchew na no mbot be moto hwe o broken heart be tie ko ten wako hospital so mo ja so ate Mama sanka bi no eye moja duro esa ya no ne esa ya duro ankasa to no mo a yade no to kwanta tintuntan mo apai Mama sanka bi Bemot ede 0544 335 800 se wo ye yie na apano ne de aya Bemot aya bedin tuo se nchese mbe ya yifro sei eno a na me de beye Come on. Na bibia ayefe. Eh. Obe kaipa. Besim be yayo fro. Valiko natural herbal powder. We general body pain. Wa hona me yo ya. Wo sisi yade. Wo menstrual pain. Wo sasabro. Wa aposo yo ya. Wo be se immune system no ejina brandema wa wadura ede valiko natural herbal powder. Nunum bi na emwa na ensiesie kama kwana wapo na yesa pon sabeka bi 0557 737 143 petrensa ensum ho ana togo ahaban keke ewo he obi a abodam adammo a so ba ugina ho no mi na oda ya no binu ababeda ko togo ahaban keke ho wudi ne abomdua ye ebu onso busu ebu on mu a omo de ensanom omo to omo amfi obi su de gono wono ba na akwa no nya gono woni be ma na akwa no nya gono syphilis forichim ewo togo ha bank kakache sa ya de be nyina wo sa na obi su wono ma wo didi ne ekoye stroke o wa drop a na obebo ma se ya anwa no ye wa andi ni du de wana kwadwo nso ne ye ja no ye wale ne ye ja no o pebambo atwe obusuanim yade a oni kwasan ke bodin bia wurawura busuanim a na mudi asie asma akoma yade wo be so bebatimi gian na so togu ha bankeke na kache na so do ne kire petensa ano wo ensom ho udodu a osuwe togu ha bankeke 0257 662 323 0597 728 737 yenem penifo entwetwe enkomo abusua wei ene nyumeku a ese asene ene awia yi eje bere kasebo ebesomwo na yesomsompa YouTube no eye bongo 4pm ene twa ya ade atum fefe kama ade pened na bomchi dom zanso ana den ho kwame abrante ento so ebo bechi domo lorin shapo afo
enso so ebo me chidam na kasebo yi me de be somwo na me sompa ka chire square enso ebo me chidam ana general manager enso so ebeboa me pesa me kan ya wote me kan na wia yi seman sebo sihina na bema tenten gram obin